yankasa ye maame mama 1 mama Effe amano ene ye dedicate show no ama ye maame mama Effe amano nti ene meyi makumempa bibiri achen de ana meye no every say osoro nyankopon ede ye maame adoma santeman over 28 years nie ena wasom omeyi akwaniasa bebre so wona womu enam ne so aye Nhyira wona womu nam ne so aye superstar wona womu nam ne so na womu ye sisi womu na nyame adom otimi ebemu wona no mu so a ode enije ba wo mabra bomu edoso bebre mama Effe amano nene ye ne birthday super girl into a girl ne say if you amisia me say mama refuse to grow onyini no bi ya nyini bi there's a uhuna unse still na no over 60 plus years and so are super strong enti ene mama Effe amano wa watie no enye ene yesusa kete ena na yetie no yanyini yetie no ye ba ha nso oje efefefe nufusu a yenyina yenom ewa ha mama 1 65 years and counting I mean she doesn't look it at all inti mama Effe ene your birthday mama and then so you be celebrate you and kra de edura wi a yenyina ye beba happy because ene a special day inti o legacy no ibeguswa kai nyankopon Nhyira pa de obeya anu aye no wabɔ adwuma na nsi de aye me fe ne se wona wo ma hye o program yi ase bi eba no maba baji wo nsem Nhyira e kire wo the impact one of the things me bra panyi Ra Collins Bonsu e kire me PDF Ghana e kire me a no nso masua I can be say nana always remember impact before income and na mpesa me kana fe yatoa so ye maame mama Effe asum yen over 20 plus years e will radio so consistently enye easy but the me bra ne kan ye impact before income no and I menso me ne woche etiefo enye bibia na esika yentu ye nyina ye hofo enye bibia na yesika se wo ye bibi na wa adwen ye usika sika nkoa osu enyam faso bia obia wo ye bibia na adwen ye no ena sen na menya ena obetua me sen no saa nipa kro no onte obrabo no asiye enye bibia na esika in fact se me de wo kosuku mu mpo a papa bi e friend Herzberg na Herzberg no or the bibia friend two factor theory bi ne bai enyoma mienu bi na odi si ho Herzberg two factor theory ba ko your friend hygiene and ba ko your friend motivators na odi si ho or the accountant any engineer esi ho na accountant no no hwe say ubenya accountant no oti office oti air condition mu oti bibia mu na oye n'adwuma but accountant no oje yem fan say bia 3,000 a month ene wo obi a oye engineer yem fan say electrical engineer de bia wo hye nwuram de bia no wa furu pole de bia no ne na wires no so ba yetua ne ka 20,200 million a year a month accountant no te air condition mu or te swivel chair mu or te bibia mu no sa accountant no ye man 3,000 a month but engineer now on te air condition mu ne na se for no ono ye man 20,000 which is 200 million a month
na Frederick di si ho busa sɛ ni mienu obusa e ma ne mema na obusa sɛ adwuma na obeti mfifire nenam na de bi mfifire ba yitu aka 20,000 ɛne adwuma na obetena condition mu na ye de ho ahwan abraw na wo teka mu condition de na apɛ inshanka awrade sɛ minim de we amesi aka no dodo na se omu pɛ condition die nim Nhyira Effe tieo dodo na o omu se omu pɛ air condition die nim omu pɛ air condition die nim and you say, I didn't air condition, dear Munamupe. Also, air condition, dear, the on say, a juma way and fifth now, walk crab back out now, wouldn't post soon. I mean, why, and then air condition mukrana, your mammy 3,000 crass, any, mepe. And no, this you will say, any, the attorney say, you won't crophobia or what, nipe biano. A ya, be a friend of working conditions. Obenya, Nanka, or what baby or ye jumano. Na kadeɛ wɔ hɔ a otimi de yɛ adwuma enti ubon sɛ ɔbaa bi bɛ prefer sɛ ɔbɛtena air condition mu ne ɛma ne 1,000 dan sɛ saa ɔbaa no ɔbɛkɔ akɔtɔn adeɛ wɔ street mu ana ɔbɛkɔ akɔyɛ biribi a yɛtua ne ka 3,000 a month because to saa ɔbaa no ne makeup no ho hia no na taade ne moku no ho hia no enti sɛ mete air condition mu ne ɛma me 1,000 Ghana cedis a mɛpɛ kyɛn sɛ mɛkɔ abɔntere hɔ a ɛno no mɛkɔ akɔtɔn foods onim sɛ yɛ maame no ɔmɔmutɔn gɔbɛ ɔmɔmutɔn koko ɔmɔmutɔn ɛmo wab ɔmo osika kyɛn yɛn a yɛte office no but ye kase ya wo ye krachi ni wo ye wraba onye sa adwuma no but davi koko no davi ne gobe no ema ni koko ne waachi no owo sika chen taxi driver no owo sika chen but won pe because according to papa Effe ne Herzberg no o say eya na akade na ewo ho no mimi nkotina gya ho because eja ne be se me kala mimi nkogina awiem because awia ne be se me kala ene me je 1,000 kra na mo air condition na me kala beba saa na nipa etie enti obetimi akọ police station na police station ɛhɔ ni nyina akonya omote so omu ni papers omu ni bibia saa environment no ema adwuma no yɛ den ba betimi akọ baabi na upie bank awu sɛ omo hɔ ni nyina fɛfɛɛfɛ ba bebu so mu no market ya obi okra yɛ ntia ne ka ɔyɛ ne national service Nhyira Effe enti we say hygiene factors say adwuma na ye no o salary o security policies e wo ho saa nyoma ni nyina ya de a eboa pa nemom de okato so ne say esense nipa pe ade obetimi de ye adwuma na ne ho ato no no ane ye hygiene say adwuma na meye no eni kwan se mebre enti obo se obenya fitani a me fitani o ye adwuma ma me owo dan wasi dan me afa na me twe fa me bo one difference no but obu se me fitani na obeka se na me nyama adwuma na meye ba aka se me ko fita adwuma me ka se e den but otimi ye ne kakra kakra de oton force na onim awie mu no de oton nyoma na obehu adum na oye yan ho obehu no na nyoma na ye dan na ye japade owo no uti office no saa nipa kro no sabi enye otipen no de oti magazine no sika okuta no but wo krachi ni no mechanical engineer no ye kase kofitemu a obeka se wo nko enti wo ye mechanical engineer obeka akoye obi adwuma ne ama 1,500 wo ye engineer but de oti adum no na se oti magazine no enade na oton no ye ka kire sika ekuta no ne abrochiro obetimi akwa one share wundru ho Nhyira Effe but Herzberg enso can be a friend motivators na meba ho enyoma e kenyan nipa or say the first one emde or say feel that the work that you are doing is meaningful work it say adwuma na wo ye no huni se eye adwuma pa adwuma bi a wo ye no huni se eye adwuma pa e na wo ye so when hu se adwuma na wo ye no eye adwuma pa eno na de asisie ba wabra bom no anase anibre ba wabra bom no wo ye teacher ni a obetimi a kira de ye aye nneoma bi a eno huni se wadwuma no no wo ye taxi driver huni se o office no no
woyɛ urban driver hu ni sɛ wo office no wotɔn fosa hu ni sɛ wo office wo menya ho basabasa sɛ woyɛ nsuo mu adwuma hu ni sɛ wo office no saa nso na woyɛ adwuma baabi a wo bia hu ni sɛ wo office enti wo yɛ ni yie Nhyira Effe adeɛ bi a wo yɛ no hu ni sɛ adwuma no ɛyɛ baako ɛyɛ bibi a frɛ no recognition ana adwuma na wo yɛ no hu ni sɛ wo nso obi bua me nso obi bu mi o the fact say me ye taxi driver no na wo na so ye professor no wo adwuma no wo car say ya wo de beba fitamu wo na so ye professor in mechanical engineer but wo car ne say ya de be ko fitam wo na so ye professor in electricals but wo car say ya de be electrician o ti ase de oprapra ho no adwuma mu ho nti me kɔ adwuma wona omo prapra mu ye adwuma ne omo prapra washroom na se for me mfo mu ndi agro because se wo crash sem no wanya wo be den na me ye professor na me ye doctor na me ye pastor na me ye hwan na me ye manager na hwan se nipa no amprapra washroom ho abetimi aye wuntimi nye nti adwuma no recognize se sa nipa no e ka ho de oye adwuma de otete baller no oye nipa Nhyira Effe. The other thing I can want some say challenging work. Adwuma bi a wo ye na wo say timi emma wo a certain level of challenge say obo wo ye adwuma no se me de ma ya mi da bi. Adwuma bi a wo say wo ye no e wo say adwuma ne duru ba bi a etimi kenya wo nneema bi ho. Ye adwuma etore bi na akofa ha na nti da bia no you are on your toes. Baako yɛ den feeling of achievement ni say wo say ade na wo yɛ no wo bibi a wo pɛsɛ unya obi a adwuma ya me yi me wo de mpɛsɛ minya apart from and sikasɛm ne na se for no me pɛsɛ me duru ba bi a sɛ me ni radio so kra na wo bona na Jantuah di a wo betimi aka say papa we no ye say papa we otimi ye say papa we that is what I want to achieve. Because mimi aim ni say se nipa ho tona me ho ato no me ho ato me se nipa di ya I am okay me philosophy no me ntiase se wo se me nko na me nya sika no me ntiase se wo se me nko na me da edan papam na ekomo de nkrofo me nti sa de na se me ntiase se me nko na me ti V8 mu no mo maka me atwa me wahie nyina ekomo duo mu sa mentality no a weak mentality de etimi ya etimi boa ne se nipa na atwa ho ahia no ewo so mu so di yie ni bi sika na wunya ne wo so otimi pra ekwan ma mu so nya samfaso ni bi eno na brochirefo ye se de be ya on be ye burden but in our society no akwa te se wo fankwa na wo sika enti de bia ye bedi enti adase na nka wo fa ebo mu dwetri a nka obi ama me ha no abrochire sa na ye no Nhyira Effe ukwa Israel sa na busuanfo ne wo fa no so obema obi a di yie se de be obi amfa pressure mbeto no so Nhyira Effe. The other one is increased responsibility adwuma na wo ye no eto de bia wo say bibia e fa no job enlargement job enrichment men kan kire me say de bia wo dia ni radio entu dia ni radio entu ntimi nya bibi nka ho wo dia ni teacher entu ntimi nya bibi nka ho odi ane sofu ntimi nya bibi nka ho odi ane fit ntimi nya bibi nka ho. You need to understand that eduru ba bia now the be air ka ho, that is increased responsibility. The other one is opportunity for growth. Adwuma na wom no e wo se utimi nyini e wo se adwuma ni timi bua wo ma wo nyini kwa wanim enti to de bia first na ye grade 1 na e wo se adwuma ni timi bua na kwa grade 2 e wo se utimi ye na utimi kwa grade 3. What you say? And also utimi ko grade 4, grade 5 sa na e ko nanim. Enti by the time nipa ni betimi aduru ba bia waduru no. Na nipa no watimi anya so mfaso e wa adwuma nim. Nhyira Effe. Anya te say o police mo ye sergeant no ni promotion ye ma na otewa so na bia abro so still no that so tewo. There be e wo say adwuma ni timi create opportunity a nipa ni timi nyini e wa adwuma nim. And sana the final one, or see the job itself, Sika. Nhyira Effe. Inti Herzberg, they now can say, Sika a last thing. Etimi ma wo ye satisfied. But one said, Yadwin say, the ma wo ho to wa adwuma ni Sika. There be Herzberg say, wutimi eye bibia eso beba mfaso. Se wo adwuma ma etimi ma wo nyini.
sa wo adwuma ma etimi boa wo ma wo nya ntiatie bi e ma hu se me wo enwoma e wo se me ye impact sa adwuma no sika beka ho na ye bonus and intina make impact before income baby awo no de mfaso na nya free so baby awo no mfaso bia ben pan na nya free so so ye nya so sam mfaso na sa wo ye kwa. I'm telling you, most of these political appointments everybody nyina no say ya man appointment the nipa na edwene ho ne congratulations nyina ye sika de no Nhyira Effe the nipa no edwene ho pa na what say yi akokwa so ombeye Jomahama ma akokwa position so ombeye bia director for hwan forestry the ye ka congratulations ni cha na say the wanya sika. Why? Because society thinks say ohodia ubenya sika. Nhyira Effe. But society ne en looking at say na baby ade wakoi e de mfaso ne benya afiri wo so. Mfaso ben e na wo ye CEO ye benya afiri wo so. Mfaso ben e na wo ye whoever no ye benya afiri wo so. Nhyira Effe. That is the impact. Inti baby awo no wo ye manager ye nya so mfaso. Oye police commander emfaso bia ni wo so ona ye director for there emfaso bia ni wo so oye provost dean dia wutimi ya ne se wodi wutumi sisi nkrofo da bi emfaso bia ni wo so nemom e wo se o kwa na ayedin e wo se wutimi ye nyoma bia wo kwa se papa we wo ho papa we ya wo kwa die e be den sofo we ya o kwa die e be den na no obo ase enra mete say Church of Christ for asofo mu keka tribom because you say papa no kra wa change won free ho na ye ntokwa because why but obi wo ho ye person otena soa mani free ho Nhyira Effe okwa Rwanda Kigali papa president what eduru ba bi kra ne so won san tena so because the way we see aye Rwanda no Paul Kagame the wetimi aye oman no nti yeso won transwa ba ba bi wo ho a obenya kra na nka wokọ because oye huhuro impact before income manso bra mfaso why manso bra mfaso na intimi mboa on that score iguso we say mama Effe say impact has been felt over the years Nhyira the obeya no aye no wasum society ebe kai wo nti na awia ye nyina ebe ba ne aba betwa keki mu ne dia celebrate the legend mama Effe amano nti ye nyina ye nkambom na ye ntonyum we na ye mfama ye maame mama Effe amano na eja ye nkeka nyoma mbom kakran nti aseda nyom ene ye to amano